Media Church of Christ of Ghana having an annual Edia Boa Tete Sikano at 3.3 billion. Nyansapo kasa mfonyi suni ahwefo ye mamu nyina akwa abade mu be nyansapo so na waje so de mam se isane no badwemba ekwan so menhia ahemboboa no na ejine enne eye enefua maako anansa Akwasidae to so maako ahanu ani edunson abra ne oti okrowie ene okrawie ene obrawie nwoma so opimso Otumfuo oseitutu a wotoso emienu obefra abanwa yie oba behye ne no ene nam so menyansapo sade mu nyina mu nim no Akwasidae bia bekoso bia na yetwa mfonyi de kire mu no enne nso ya yenya nente se abrantie kura suko no ma wahase na ofife ewa kuturuku bomu Stanley nyantachi a dodo na friends Ashanti Warrior ene obeba na waba bechia opimso na wagye ne nhira ewo ntini nyina aka ho ene Nyansapo yaba bepiem bomoden na subscribe na share na like na fo adwen chance fato asema abra yewremu na nananom eba maako yi afi yakohya ase kopim se yewura nkasa ebesi nkonwa na watenase After Faye and Yera something in Otumfuo say to Tosimiano or bad job on Akwasidae. The car catcher will say, we can't want her no any Edunson if it's Obedia Konya and ye. It's sunny SI and one. I feel now over now, Wabertana says anyway, or fan ever shas and come and Yera or fan who simple at the phone book and I say what they ever medinas.
abisafo afi ye yewura enya aba betenase wotena se ya na afi na ebraso se enkofo ene awoho adofo abrempon ahemfo ene wo mo a wo no eba ene beba na wo mo aba be ma no ade toche na eja wo no so age so ade ntoyi enti eno ana sese ye hunu se yewura tenase ya asante no etumi ngakra wo mo echiachia
About your mouth for you, and that's a setup from brother. Come from. Oh, yes, madam. Oh, yes, o se tu be dia kun tahira e di twa mantanfia wo se ne su sa ngam nation eje u twa su aso tu omo na so tu dim no ba ono a edimbo adembo adankari abo afero kompenten o se tu de tu ampiti so awutim o tu pe de tu ahima utim no pa tu ono anka di dwane Angadi Daniel Mofani Penny Quasia to near, and was said to put us a book from Pano, or Tim Franco. I would have been Franco. I tripping your Cadania Canabodu. What's that? What your Franco, the Popo Money to Cranana, one from Flabo and get a jam of Yabita. Security Council. Abdullah, Otumfuo, Akwasidae. Hadi That's right. Mama na kutufu mindset. Ene kutufu nana no wa ha. Ene asemboni bia. Na ene Akwasidae. Nana no. The man de touching yasa kana ho ne dia den. Na ye ba no. Ne penifo ahodo ene bae. Ye wo your Kumasi performance so Honorable Samuel Pine. And your head of Furukum Mensin Honorable NG Bamianchi. There were as a Koreman Pong MC Honorable Kennedy Kankam. Regional Security Council members no Mebo Kakrana. Mark Mawina boom, the Asoso, so the doors we can bring in a mere Ebako. The big kind of GOC Brigadier General Ajiman Prempe, the Otosono Ashanti Regional Police Commander Wakola ACP Abrokwa. The Otonosono, National Signals Bureau, Regional Director. Otumfuo National Signals Bureau, no, in charge of Sa, cameras, a book room in on Eshe Nasi. My special assistant and so Madam Timakambra, and Anadu. Director Ura Frank Yudu Emma Onana Kendall
Arthur Eko Obi Abesina Nai, where DCUP Asari. Only thing now, what you say? And a bamboo for a whole robbery, a cow and I buy. Otumfuo Chiami, see a buyer. You cry and say, Otumfuo Shana, Pentudum, you know, whiskey, Pentudum, you know, Pentusia, brandy, Pentusia. When I know Santa Hema, Shana, Pentusia, Otumfuo Boa Moadia, Nana Santa Hema Boa Moadia, Achiami Boa Moadia. Otumfuo Akrachifo Boa Moadia, and Otumfuo Hinkwa Boa Moadia, and now Otumfuo Jampa, Otuebia. And Akwasidae, almost mobile, no new rabbit jacket. Now, for my retinpa, almost in the jacket, feel a dream. Now you're ready to a doom. Was a confirmation. We see this, you know, Amana come and so on. Almost at the hour, everyone, almost about the 2 years. I don't know, little buy. So for us, I'm getting to German now, or the back. And I know Achame and Nana Otumfuo. Esra Nyansapo Enshira Ade Mamo. Yesra Osro Nyansa Bibre no de Mamo da no se omfa bi enka mo. Ewie Bigina Church of Christ I wo Ghana ha anemu ade de ensra kesi eba ebesra mo. Ye wo oman ni mo ye asori for na asori abano ejase nyina ate asese ensei amamre yete omamu ifri amiambia ene babeye asori for ananom okọ bible ni mu a na Josepha etidu ebra Awurade Yesu ehya ase kura se osoma nipa se wonkoka ensempa no awonwasam ne se Yesu ka tse ne suafo no se mo nkọ oman bia so mo nkọ kuru bia so ne mo nkọ Israel fo nko aho no mo nkọ preach na Yesu eye Israel Paul amantam ebese di kan fo baya Roman fo ngoma eti edu ose na kuma mu ade a opɛ ene ade srade a ose Nyankopɔn da edese Israel fo ebenya nkwa Sakasa no ye na ehua Bible no ete asese na Bible no exercise sa wo bekasa wo yo Kristoni na ofiri kuro bi so anasa ofiri oman bi so a do ukuro na do woman enti wo medwumadie mu no mifre asante achem do me abra ya konongo nche ha enti me ye Otumfuo na prekope na me bo me mu ase ade ma na nanu mo enyina adwuma no ade me ko takrade akoye adwuma ma Church of Christ in Asia aduasa ensia e wo takrade Onyankopɔn ehira adwuma no so abana ye kama dwumadi amedi wo ho no mafanya besam so ede aboa enema bebre wo Ghana ha ene dititru Western region ba me wono na se bisa se we asantini ye na yetene se ye nana Otumfuo eka se konfo noche ayamsabia no esese yesiesie na me de to makoma pono so se me sori agina e wo yaso ni mo na me ne nipa e waso ni mo akasa se yenso Church of Christ for the say ma ye nana no wacha me nana no mpedifo nyina ehunu se Church of Christ asori no asantimai mu ebi wa ha na ye ntumi ntina ho na ye nhwe enti awie ne ye nyasampa kafo no bebre na ebaaye brenti me bo enipa enum ne ye mi apani George Amankwa owo emem sepase ye mi apani Peter Donko wa retire every preaching emu na so oye adwuma kese ade maye brother Kwabena Esiakwa ewo Takoradi Central Church of Christ, brother Stephen Boahin ewo Bantimaha Church of Christ,
brother Bartholomew Ako ewo Apramudo Church of Christ ewo Takrade ana Union Penny Stephen Amwako enso ewo Manhyia Swami Post Office Church of Christ ane yasafo asempakafo bebre ane enuama no bi ane wie ye pese ye ba na ye bechia nananom na ya edikan no ene eye Akwasidae a ye ba ye msi nipa bebre abaha enu ntino ya de ensuo katen edunum ene ye de eba ese de manananom na mode asom ahoho no Sara ena ensa doko ahoro mienu so yede captain enson ene yede abremu se yemfa ensom ahoho yi twato kra a ne titru yede ba ha no ene se konfo anoche ayarsabia eye nyina yasade na nanum mona mo kan ye sade ope ade akokotoko no ye no abro tie na etumi adisase we betu dwa na me asantini Church of Christ yiso asantini mo ayi mu ma se twom na ye ko mu a enye fe enti awie yi se me ba ya be gina Church of Christ a ewo Ghana ha nyina anemu se nana edwumadi a opase yedi ewo ayarsabia ho no ye no ya adwen na ya di bibi beboa meboa enuanom ano ye ka enema ebomu na atumara kwa sika media Church of Christ wa Ghana ha nyina anemu ede aboa ye na nanom asempa etese no eye ene Ghana sika no 330,000 tete sika no eye 3.3 billion ena eye kosa de aboa na nanom mokai wo paibom ebrina yenso ya shamo bo se ye be kai mo e wo empaibom adecheri adesan ye pese ye ka se Church of Christ asori no ya brofo asori ye ya de e wo ye mamu a ese ye boa e ma bibia etuye kama na otu din wa ko bia no se ko forochi se sisi wodoma ehwe wo mo Ghana memo ha no doso na so transi ma ho no se be ensei ansa na se de ko duro no se be sisi ma enye de so jina ampa atuma kuma so na wo jina Church of Christ ko anem no mu jina de tubua eye tradiska no billion bi ensa ene aduasa 3.3 billion Madam Mebu and one in the Domina Gabu said that the idea so asne na this is a component and they are poor and the Sadi Hua when a masabi as Santamine and a Ghana mine. Oh, by ya, Nancy no. Can't see a Bible with a trade that's all door mine. And so also the door would do one woman my Santamino. Southern Bira from the account was in there. Oh, come more than soon. That was days over ya and so adaka edunum doko adaka no so eye edunai Madam Mebu the ne mode abesum that was there no two for them asi no so papa yeah play one way yeah play Church of Christ for you yeah, transform. Make sure. Na mema mienu a itwato a matro na say 350 pages each. Okay, kan a it's di media horo amedi wo wiase afanan yi mu ade ma onyankopon. Ti de enwoma no mu mienu ade ma Otumfuo se nya da no odwo ho a. Okay, kan ho hwe nana di media koso
ɛwɔ wiase nyinaa ɛno akyiri mɛsrɛ sɛ yɛbɛbɔ mpa yɛ tiawa bi ɛde ama nana ɛnananom nyinaa danasɛ pamkyɛw ɛmɔ mpa yɛ yɛwurade yɛ nyankopɔn yɛda wase ɛwɔ wo dɔ ɛne wo dɔ mu wo na woyɛ wiase na wobɔ ɛmu nnipa nyinaa asanteman ɛyɛ wo nyankopɔn wo nsa no adwuma yɛbɔ mpaeɛ wɔ kristo din mu ɛsrɛ ɛnɛ ɛde ma yɛnana Otumfuo ɔsɛe tutu ɔtɔ so mmienu wɔne ne mpanimfoɔ nyinaa sɛdeɛ wadom wɔ ɔsoro nyansa no kyɛ so ɔsɛ kɔ so ara na dom wɔ ɛwɔ saa nyansa mu mfie 150 ni ɛna aborɔfo ɛbaa ha ne yɛbɛko ntɔkwa Security War wadom ɛrekwa waka yɛnana ho ama ɔtumi ako kɔden ama dwapadeɛ wɔn bɛwie firi asanteman mu no wasan ade bi aba Americafoɔ deɛ no Britishfoɔ se wɔde wɔn deɛ no ɛbɛba na mmom wɔde ɛma yɛn sɛ yɛde wɔn ka wɔn bɛsan abɛgye mpaeɛ wɔ Yesu din mu no sɛ dom yɛnana ɔsoro nyansa ɛboro soɔ ɛne ne mpanimfoɔ yɛbɛda a yɛbɛnyane no Britishfoɔ deɛ no na bɛti asanteman yɛnam so de ayɛ yie ama hyira ɔma ne hyira nananom nyinaa wɔ baabi biara a wɔdi ahene bɔ wɔn ho ban ɛwɔ ade nyinaa mu wɔ Kristo ɛdi mu nti amen. Baako yɛ the ma regional House of Chiefs sɛ miwura ma me kwan a na de bɛkɔ akɔma wo eti motos no sei na ɛteɛ na broni bɛka sɛ ɛyɛ 70cc eti 70cc no ɛno no wotɔ petrol bɛɛ 150 kum a ɛtumi last more than 1 week eti ɛyɛ very economical ti mesrɛ sɛ Otumfuo akyea me mo bɛgye na miwura maka kyerɛ ne sɛ adeɛ a nkɔsɔ fɛ kuo so yɛde ɛba abɛsom no yɛde ba abɛboa 25th anniversary miwura akyea me Alarma, Osibo boxing management team for you aha. Osibo management boxing team you aha. Every omode, omo boxer Stanley Nantechi. Dodo na friend Asante Warrior. The okwa kokun boxing na no the era photo assign echi edekono. Ene Asanteman flag. No deco. No Koko wini LBO International Featherweight Champions Africa. And we win Wako wini diaba. No I say Munyama wanya what the babetre yura ansa na ayebibia na dodwana no boxing no yenim say enkra ho bukom na omoye no na we na ono anya bi Ewra nyane this year awon no so atimi akoko bi abade a this was the back ebeji ewra nsem nshransa na wasa asre say the next return match no the obeba be bekono akopeso ase ewra say obebo obeba be kontokwa na okumase a na said the be ya enen oyewra 25th anniversary no enen na hia mu na etimi Appiah Tradarma, Obo by Eswa, Stanley, Arona, Frank, and Odano Puno. Yeah, by we cry and some, yes, snap, thank you. And Brunis and I would whiskey, nay, on the car, and I era, one dear. Nana ma bo ma die atia me bo ma die Otumfuo atia me bo ma die ena Otumfuo ahenkwa aso ebo ma die said the church to say na what the Santa Mai color and I the flag a good cool Santa Mai and over so the said we fully it is a Santa Mai sumu in the
ɛno na sɛ bɛkɔde LBO sɛ bɛtati sɛ wadɔ mɛburu wo mpaebɔ ɛna santema sunsun akyire no ɛna sɛ bɛnɛ ɔde ade saa abɔden wɔnim sɛ womfie aduonu num yi sɛ bi wodi na deɛ ɔde dɔkotɔkwa sɛ bi return match no so no Akwasidae wo na ɔde aba sadɔm ha na ɛno nso abɛka womfie aduonu num ɛno ho na ɛde kumudie aboa sɛ ɔno nim sɛ wo sɛ bɛ sunsun no ɛduru bebree ɛka ne ho so a woyɛ biara so ɛde kumudie ɛba ɛna ɔno na asekyerɛ na ɔnam sɛ yɛfa mmra na ɔmfa sɛ bɛnabɔde ɔbɛkyerɛ hɔ na santema sunsun no wafa no ɛkɔ so n'akyi na ɛbɛ kumudie wɔn sɛ sɛbi santini na santini nso ɔno nso sɛbi bɛtuma yɛ bi de aboa santema yi na ɔbɛyɛ a sɛbi ɔsɛ no ɔbɛyɛ a nsa ahodoɔ yi schnapps nsa ahodoɔ no ɔdɔ ɔbɛbɔ ɔmo adeɛ na asante bɛ bɔ ɔmo adeɛ ɔkyɛ bɛ bɔ ɔmo adeɛ ɔkaji bɔ ɔmo adeɛ na ɔhɛn kɔ bɔ ɔmo adeɛ ɔna na ntɛkyi ɔde wɔ dodo bɛkyɛ ɔde bu two brothers ɔda so paapa fa ɛyi no. Yedi dwumadie kɛseɛ ɛwɔ UK na ansa na mɛkasa no wɔ sɛbi mekyerɛ m'ase kakra mefiri amokom de hyɛ a me maame ne ɔhene ba sɛ watwitwi UK nso meda ɔma no na yɛyɛ mmiɛnsa ɛne aka abom ɛyɛ African Helps UK yɛaboa Africafoɔ nyinaa no ɛna yɛanso hɔ a ɛna UK ahemfo ne ahema one yanso ha ɛna ɔte kɔkɔɔ so yɛkyɛ sɛ yɛayɛ society bi a ɛdi twam asantefoɔ sikadwama ne agye so ɛnka bom tumi a medin de nana amonu gyamfoɔ adabra a yɛdi akote paa wɔ UK hɔ na yɛbɛsrɛ yɛwura Otumfuo medisi Otumfuo kyea me so si yɛbɛdi Akwasidae kɛseɛ ɛwɔ UK na Akwasidae kɛseɛ no ɛne Sagrante War no akɔhyia ɛdi nti ne yɛkasa ɛne 25 ɛne 75 years ne nyinaa akɔhyia na UK foɔ yɛankeka yɛn ho a ɛbɛyere ɛno nti ne yɛtwa play yɛtena play mu huu ne yɛde baeɛ sɛ yɛbɛsom ɛna Akwasidae ana Otumfuo kyea me yɛba abɛsom na yɛne youthfoɔ no ɛna ɛdi saa akɔte no ɛna youth no yɛfiri hɔ a ne yɛkɔ dementia sɛbi dementia na ɛdi yɛn na paa no apɛ na UK koraa no ɔmo aba ɛho ntoma nti yɛn nso yɛpɛ sɛ kɔmfa no kye wɔ no yɛnya ward wɔ hɔ yɛakeka yɛn ho paa na nso hɔ a Ghana nyinaa yɛdɔɔso nti yɛbaeɛ a yɛba abɛso medase General Opportunity International Savings and Loans Company na yaba sɛ ɛna Akwasidae ɛni ewura ɛba adeɛ dɛ na afei nso ɔde aseda apɛ no san sɛ efia de etwa mu yi ɛna ɔmo ɛhyɛ ɔmo lunch 20th anniversary ɔmba asantuma mu efi aduonu
nti afi nyinaa ɔmba abɛyɛ nhyehyɛ bebree na ɔgyama no kɔsi nana efiade yi wɔ mo hwɛ aseɛ nti ɔmo de aseda ɛna ɛbrɛ no na afei nso ɔmo bɛhyɛ ne nhyira kyerɛ sɛ dwumadie no ɛdan no mu no ɛdɔɔso kɔ akɔsi osum ɛtɔ so nsia nti ɔmo bɛhyɛ ɛgya nhyira na dwumadie no a ɛkɔ bi no ɛda ɔmo no so nso akɔ so ama ɔmo asomdwee mu na ɔmo baeɛ a na ɛsɛdɛɛne nkaako na ɔmo ɔmo wa sɛ mmɛba ɔdi anim wɔ no nso ɛyɛ ɔmo adi akyerɛ anakyia me nananom pamkyɛw mede de Kwame Osubuate pakyɛw me na meyɛ Chief Executive Officer for Opportunity International Savings and Loans pɛpɛni a ɔda board no ano yɛfɛ no Mr. Kath asɛm ɔno na ɔtɔ so yi adwuma no ti nso ɛwɔ USA ɛhɔ nso ɔka board no ho deɛ ɔtɔ so biom ɛyɛ Reverend Dr. Kwabena Daako ɔmkyɛw Reverend Daako ɔna de Opportunity International ɛbaa Ghana ha ɔne aborɔfo no ɛbɔɔ mu ɛde adwuma no ɛbaa ha ɔno nso na ɛyɛ first board chairman of the company yɛtɔ so biom ɛyɛ Mr. Benjamin Kusi ɔno nso ɛka board no ho ɛne ɛwɔ yɛ maame Alberta Kwakupom ɔno nso ɛyɛ board member yɛwɔ Hajia Azara Harun ɔno nso ɛyɛ board member ɛna ɛwɔ Mrs. Joy wɔyɛ Okanse ɔno nso yɛ board member nananom yɛsrɛ mmerɛti ɔmo a waka no ɛyɛ mpanyinfoɔ ɛdeda departments no bia no ɛne branch managers a ɛwɔ Kumase ahase ɛdɛmase ɔmo sɛ ɔmo baeɛ so a 50,000 cedis a ɔmo de bɛboa Otumfuo foundation ɛne di kan ɛno nie na Otumfuo bɔ mu adeɛ akyia me ɛne ɛhenkwa bɔ mu adeɛ kɛtepɔ ka ho ɛyɛ nan Mira Bisugu said they were here by him about Dharma Opportunity International Bakua Mumu Yiska, some Mani Muti. Omo Eti Sabia Makwe, best in field union. No more to us was a Omo Shamonfa. Adaroma, Nanu Fieda Mufras, to wow about never young man to see one night. That would be come. No more share, so more at the best. I'm assuming it's not a bit select. Na Omopa, Nasa Yoma, and Babesi, one I know, Omabe Dawasi. You must have a slow change, and then a future on your country. So they are, you might be a common moment, you do one day, and be a bear come. And for the Darmuna, Darmana, the Darmudi, Now, Mobile also from some Ronisa, country, a fay, brandy, whiskey, and then Saudua, a war hunter, Darma Boa, dear, Wachami Boa, dear, Mohempa, a Boa, dear, Wakati for Boa, dear. Opportunity International Free Buyer, the woman of the media, they live. Otumfuo Thomas. Dama sɛ kwan bɛbɛ mu a yɛbɛsrɛ na ɔma kyerɛkyerɛ kakra media a ɔmde aba amannkɔma yi nananom yɛda mo ase pamtɔ yɛhyɛ yɛdwumadi ase ɔman mu ha no yɛhyɛ ase wɔ Kagyetia Adehyeman Gardens ɛhɔ nana yɛ head office wɔ ansa na yɛde ɛbɔ nkran na Asantema mu ha no yɛwɔ 10 branches ɛwɔ ha ebi wɔ Ɔfenso Bekwai Konongo Kumasi ankasa ha no so no bebree wadu esiwa abosome frɛ ho na ɔman mu ha nyinaa no pamtɔ yɛwɔ 38 branches as a summary, yes, soon nipa 650,000 Ghana had now out of 10 regions. The woman. The dramatic through I didn't say, Boa, Titru, and Ma, 24, Equayo, and the woman who are schools, Emma and Pada, the Bia, a buying school anywhere, and Prankra, is schools, and also your born mom, Jessica, it may, at the school are dying. I feel so, your Ma Aquina, Mapofu, Siska. Senebea omritimi ede tu bon wo omadwuma mu nit ye ka ho bi so ne se sebi enye sika nkoa na ye de ma ye customers na ye mo ntitiye senebea ombetimi akura sika yi na afi so santitiye na bo mo omadwuma so etumpo nit in the area of agriculture service commerce ni nyina ye boa the customers e do masina na Safoye Yempre one way.
opportunity for you. na ahanu ni dunso Akwasidae afahye no ede aba awieye se ohwa Otumfuo se bitu efi afia pema ankron ede okronkron ede bezi same se de ede tu manim no 117 Akwasidae na opanyini wa hyefa no na sa afi makama akoma besenso a obedie ne ede aba awieye eno no eno mu na ne mfi hye aduonunum ehye e ma remfi 150 years sa granty war eno so ehyem a ye ni nyina kakraka ede mu se ne esi ayeye ye nuanum abrofo abae Ghana for maybe omo abrochire Ashanti warrior a wono so ewa kutukubom wono so ade nanimonyam abeteche ha na Nyansapo yeso ye de musi abra wo hene ama ne musu yi bidini abusia pani ousu aduomi ma munyina mo ene twa wo gyan wa e ma remfi so be subscribe wo be share no like it wadwen chen so de ato ase de ama me
denti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadɔresra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makɔde ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sɔfo kra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sɛyin ni din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam tefafam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya